enti se wo pese obeti ni dia na wankasa no odofo ginabea ewo he na wodofo no ehefa na wankasa no ginabea ewo Erade hu mobo na wonje ye emfisa niam nyina mu onyankopon atamfo eniedemfo ahantan na niede wonfa ho wo ya ahantan wo fo se wanya biase niam nyinto ya ho wo betwa wo emfa wo betimi agina ne mame ani madi natam wo betimi agina ne sofo ani madi natam wo betimi agina wo bi o che ani madi natam emfa no ho wo betimi ne nsa bebo ne kuna so emfa no ho wo ya ahantan akasisema hye ne ma wafusu wanya ka ba ku bi dam wafusu wanya afie bi tim wafusu wo na adwuma bi ye enti wa mema na betini so emfa no ho wonsuro wo bia wonfa wo bia nya hwe worofo nam na humo proso ene nyame abie kwan sonko e dia man aseda enke Erade hallelujah na minim se ne nso Erade be ya de foforo e wo menu menu abrabo mu se ne onyankopon gusu a oye ne ma foforo minim se ne nso Erade be koso a aye ne ma foforo na nenim onyam ebede di e wo menu menu abrabo ye da nyankopon ase wodofo eyewsomfo wade nyina mama Esther ni onyankopon hira wodofo papa bi a wotime ne nyame hira mo na ye da Erade ase se ne nso Kristo Yesu abie kwan kesiese ya ma ye se menu menu yemra meche Erade asem na mse wonyame asem no ebeye hira e dia mama ebeye hira dia ma nti bebi a wo bia yesi etirase ye de ne wonyam eni asedama wo a wo ye odumfo ni mobrohufo nyame Erade awadɔ ye dɔso enen so ye da wase so abie kwan kesiese ya ma ye Erade ye betie wasem babawa mi jantiefo nyina ahya wonsa famemu ne me ma enkasa Erade me ye ntontro wa ema wo ma ahotifo ntime ne ma wonte one ne ohia adwensa kyera na Erade wote asem yi a mani nya adwensa kyera ne ogusu a wo siesie de kra ho aye ne kwaje ebu adwuma no Erade hye ne den na hye de ma ne ye kodro ho me da wase ebra ho moni nyina se tumi bi a ebesode etia wasaba ebeba ye du moja ne etwifa sa tumi ni so Jesus Christ udimo udin Jesus Christ no tumi eni hina wie adom moja ni nti amen odafo yeda ye nyankopon ase nyame enhyira mu nyina enenso Erade abie kwan e de amaye na ene me no behwe bibi na me no besua bibi e de akọ the book of Revelation hallelujah the book of Revelation odafo ekire ye niam bebre e wo Kristo Yesu maya etoso mienu no emaye hu niam a eba besie na emaye hu kwan ya ye befa so ye Kristo sum abrabo mi ye betena se na wodofo yesiesie ye ho e de ama Kristo Yesu maya etoso mienu no eye no kre most at times na ya na asofo bebre empese wo beko Revelation because obi si wo Revelation de wo kwa ehu niam bebre wo ho nti no aya na me pese me kenkan na one kind so a wo be de wa hu Yesu Kristo si enhyane ne a wo kenkan mu man no de mu asem esie na komam enti Revelation na nkata ndem ho na wo kan no ye nhyira hallelujah. So what kind of book of Revelation na Erade change na e de ato ho de amount e won so e na wo kan so a wo be suro wa kwan anasa wo abrabo a wo bo no di nyame suro abato ho na wanante wo Kristo kwan so odofo na ma Kristo animonyam no atimi abie paye e wo mu yeda Erade ase ene me no be hwe bibi e wo Revelation 13 na ya share message we me 13 no every chida na me say we nya me ba fa me mu aye no kwan foforo so odofo na Revelation 13 no na eka abo a wodi kan ho asem abo a wo be ba sasi so na ekire se ne abo a no huhu esitie odofo na yenyina yenyim pandemic niema bebra akoso yesi virus aba enunti enani pa wiase nyina obi anama no wo hye mask no no mabonten na wo hye mask ya na wo mete untimi wo me all right na nipa de nka minim say ye breathe in and out na ye akọ out ye wo hu no e wo say timi pie na enframa papa wa bonten na ye oxygen na timi akọ mu enso so we de enframa no entimi mask say ye hu mi gu mask mu enunti amani pa bebre wodofo nipa bebre entimi mi say me hye mask na mi ntimi kura but next time ya shato no so one sha mask na grocery store kra wontimi nkwata de e na make say bedu baby no saboa no eta nya so na ses ne ba wodofo so one the mark of the beast na you cannot buy and sell sana trust em na kato so one ses na wontimi ntwa aduane ni e na wontimi anya bibibia wo yare ya wo bewu wodofo enunti no e sha se e de free exercise ya do mato ho amo ye no
Hallelujah. And no, say the book of Revelation extra sending a boy to me a ebeba asasi so. Any butu sending near Marcus ya wo babaye. Na mi bisa me wo say, sa wo gidi ni sa wo so won nase anase wi obi a wo wiase ni sa wo so won nase na won suma Awurade na won fa wa kwan enhye nyame nsa na won nante wo nyame akwan so odofo aboa we ba asasi we so can you survive? Aboa we ba asasi so a wonderful betimi survival because Bible say ewiase mu nipa nyina be koto sa aboa no ewiase mu nipa nyina be salutu aboa no e science wo be ma na bususem a wode be kan wo soro Nyankopon no wo abususem e de atia ye na je nkwa ne Awurade Yesu Kristo na eno na mi bisa se time no say nyame honhom ti wo mu a wonderful e de na wo be ye Bible so ma no kwan asase so fu nyina because ni tumi a ochiase ne de ma no na ye tumi kese one of me chire mu nkwa chire yamfa yam Bible no se wutie mi afa trosem na sa wo Bible ne kwa the book of Revelation 13 na ye hwe ne a ewo ho wo se aboa a odi kan no wo se na me hunu aboa bi a wo medu eni etire enso se efripumu esore na animochire edu abobɔ ne men na abusudin ewo ne tiri eho na aboa me hunu ye no ete se wo sebo na ne nan ate se esisire nan na no ate se jata ano na wotwease no ade mitumi ene na hinwa ene na hoɔden kɛse ema no orofo wate wose wo hu aboa wote se esisire sa aboa ye wose wote se esisire wo hu se ahimochire bebre abubo ne ti aboa wo bo ahimochire o wode duku abubo ne tire ahimochire sa na memeti asefa wode eduku bebre anasa ahimochire bebre abubo ne ti na sa aboa wo banti sa aboa we so yi ne ho adi no oba wodofo nyi obi na beka sa wo ankasa ne salutu na se ehu beto wo so Bible say na sa aboa yi ne ti na ahimochire bebre abubo ne ti na wo say abusudin ewugo ne ti so yeka abusudin ya ade a eye no me enumi din abusua yeka so obi yebusuefo a se nipa no wonya de pa se nipa no woye no me aha niema bone nko an woye enti wosesa abusudin no ebuboni ti bebre enu ti bi sa abusudin na ebuba aboa ni ti ne die ne atwere wo sa abusudin ni mu die ne die na ewo sa abusudin abobo aboa ni ti orofo Bible describe what sa aboa se ne wositie na ye pandemic yeti say aboa bi aba wa be pie wo India wa keka nkrofo wodofo we de ye huhio na wo kai the book of Revelation na extend tutu me beba asase we so sa entutu me no Bible kire say wo hwiti no what say o say wo de na sa aboa no so de ye kan say ni city ya na say ni dua na ewo a wodofo Bible si ewura hu ba bia na sa mo no so mo ya honhom say ni ahom fi operate ni sa no mo operate ono no hye wo dem a wotimi bobra without a one kai wo de no ho dan na no wura mu enipa betna se na enne de ye Nyankopon de nkwa ade ama nipa enne de ye Nyankopon ama me no mienu ahode a wodofo ye ti ase no wo ba betna se enne de na sa boa we aba bedi so abra enkwa wo se enna wotimi hu me no benya de nsachara ade ama wo kra enna ekwai wo no wo betimi asesa wadwe no afa Kristo Yesu aye wo kra no waje nkwa na wasira Awurade se wonje no boa Kristo suma kwantuwe mu ne tutu wanamo esini a eye woni arofo enne entnasio wodofo na bebi eye duru no eye bebi a ehu ba enipa se niema eye normal o pandemic ye betwam ye twen niema ba be ba normal wodofo niema be free hin na ba normal eniema e be free hin emre no kwa na ekọ enna na ekọ na nimu Yesu maya etosu mienu na ekọ na nimu wodofo emre kakra bi na aka enu ti niema ne eyi ni tin kakra niema ekwoso nyina kire so mo prepare SSS not of vaccine yet ye de ba won grofo na ye de tracking grofo na after vaccine SSS ne bi akire enu ti ehefa na wo kwa akọche enu ti ehefa na odofo kwa akọwura se wonni nkwaje de ma wo kra woni adofo wasam ye mobo se wonfa Yesu Kristo ya wo kra no waje nkwa bibisa se satan ni woni adofo ehefa na wo begina ehefa na odofo satan ni wo begina enne ye do your dombra e de mawo enne de ye nkwaje de de mawo e de bia ade betu no odofo Awurade asama o chance se fa ye o ho adwuma
And then be a wonderful that's Nasia, your friend say, yeah, that. But yes, Christo Bama one who said, Sada no a young quadia at the mount. Praise the Lord. Wonderful, and then lay, many will watch us saving no one. No one who did be here, no one who are bravo, no one who are sitting, say, Abraham, me boy, as so Christo near Yana. And now some are not to him as seven Yami quite so ana. Me Christo so I went to him, a friend Yamimu, and I said, you Yamimu, and I said that shooting Yame Adom Nasi. Hallelujah. Wonderful yet when Yami asem so. Amen. Or say, verse 2 no say, na abua mi hunu unity eti say osebo, na ne nine eti say esisire nine. Or say abua ni unity eti say osebo, na ne nine so eti say esisire nine. Wonderful abua who the difference say. Abua wo kwenki ebe wi ase ehu ye se hu se kraman wo ha kraman na eti ya kraman na ye kraman but when the was in the trinity says born and 9669 not just when you different together. Hallelujah. And until one kasa hu na enya wo go bi na be ka kire osa abua we de nu hu enya obi na be ka kire osa abua we de wo ya abua de nu hu ntia wo se misalutu no. Hallelujah. Ye tie nyame asem o say na no eti say jata ano wonwo abua ni titi say jata ye kan say osebo na ni 96 na no eti say jata ano somewhere so bible wo mu di nyina ye emo omu. Praise the Lord. Somewhere nyina ye mo a wodofo hu omu sesi ayate atefo asase so bedwane ntimi nyina wo manim wo bedwane because when nyane ombewe obetete wo na mpansan enti wo hu na ewo so odwane na erade describe wo sani aboa no ni so ene ne ban esitie wodofo ede na aka wo a wo hwehwe nkwaje mfa ma wo kra ede na aka wo a wodofo ntimi nya wo nkwaje wo adwuma sa abre ya ye wo mu ene mre ye odom bra edema wo da sani bi a wote mene wo kra bi a wotie me ene ye nkwaje da edema wo se won so bo de ba ye wo nkwaje ho adwuma na ma Kristo Yesu ma ye toso bienu no wodofo won tutu wati me nya nkwa ede ama wo kra. Hallelujah. Wonderful yet was so. I say, Nana, who are then can say, na ni to me, now what you are saying, no, I didn't to me, and who are doing, and then I want to say, a man, what you are saying, one sem walker. Well, what that done, set time one sem walker, was what did it to me, and then I want to see the man, or the massa abuano, some one family, some one family, some family, and such any. Say, by year, we are sitting by you now, ever GD. Harafo ene ye wiase ayeti mu nsani emu no ensankyerani nso ene ekoso wiase niema ekoso wiase nyina kire se wiase na si ewiase ahwiase ewiase atofam. Hallelujah. Wonderful enunti emre ni wode mawo emre ni wode mawo se wo be si waso anase emre ni wode mawo se wo be bu niagu wadwi waso se memfa nya menkwaje hu adwuma na mempre hwehwe me nyankopɔ. Wonderful ebre eni obiom ebre way ayankwaje brade mawo ebre way ayodom brade mawo enu ti se wonya nkwaje hu adwuma enanso nuaba wonderful mebo okoko wuniaba wonderful bi yiwasitire se ebre wo ho once awotiase a emoje di hu afisa ne wonderful ebre wo ho ya wo betimi ede aye nkwaje hu adwuma onu aye to aso wo verse 3 asina me hunu se ni tire no mu baako eti se de wabɔ no abotoro na wasa ni bra na aboa no ye wiasefo nyina wanwa ema wodi nachi asam no na da ho no o say aboa no hu ye wiasefo nyina wanwa ema wiasefo di nachi ene ye wiase ya ye wom ni papa nsankyere ne eni papa wanwa de eni papa busitam wo de mama esa mama ti ya wo bi amehwe me preaching ami preaching word of emfo bi ho nanso so de mu obi megina enka mi begina ha na nka beyi mi no fugu so ena nka mi begina ha na nka wodofo nka mi kita podua bi ena mi kita nsa na mi ye nyanka wade na mi ye bususamo a enka wo bi beto so anu ahye dia manunia wo behwe na we ya connect wo behwe na we dia ma we sa na nipa da sa bitie wo se aboa no wo ye wiasefo wanwa ma wiasefo di nachi ensankyerani anu wo ye nti ene nipa pensankyerani nipa panwanwade nipa paniema wodofo obehwe na adwendwe abrabra ne tirimu ama na ndwe na akwadwe mbonye no na nipa ne pe na nyame asem ababa nipa enya nkwaje na nipa mpese obete nyame asem ene wo preach krampa na yesa wo ha nipa no wakra no na yesa wo ha no de sebo no o yenso kra ya ti abre
and other be able to yes to buy yes to banana with Jaya, soon number boy, what of war, and yet 1 year ago, name Mokrani Yamerade. What of all crying to a Yamerade, name Rabba, who back at the young can so Sabra and what of what catch them ye. Now catch them ye, and then you pump penocrat, and then you pump said, what no crano, not so agile. Or of war, any papa, which any palm no crap, who can depart, you can't send no crime someone. When we had a sending body, so we try to throw and water. Aha, we try to drop it. No one would say, and no, what can I come and some Eddie Achilano? When we are a hip and a real Siaka could do. And then he found a real Siaka Kojina. A Jinabia real Snapakojina, not of whom when you know was watching. A Jinabia real Snapakojina, not of women when we had of a million. Then Tim when you know what to say, a brand doing a yamla air to. And then we near Bible said this, Mamma Baku Carson Baku prayer line. So, what say, young Yabedi Yamimun set time to show your baby a Jinano a water. And until young making sure said, young Patsy young Cotobo if one anymore. Now, you're not to be what of one for young Diagro. Because one I must one who could know, one I must one who quaji and a more young crown who do my, or of set time now 1 hour. When you are one for one young cry. And until I was a woman when it down not be a warrior wonderful would be Sarah this idea me if you yamiana. A dear me so a so yamiani, a dear me so a one yamiana or of war. Her money sir, what of war when somebody you at the webfield do me move. Or when somebody you, I'm near the book of Revelation can in our of Baba too. Or of all, see Wakuma Radwati, not a Radwado. Sies ye wakuma ma ajemkwano na ne ye huni ne ekoso nyina no odofo ebetwam ade akọ wonyankopon kuto ene betimi ama wodankwa eni awie ye to aya nyame asem ne so o say na verse 4 no say na wakoto otwease no say wode amodin ama aboa no na wakoto aboa no ka say hwan na wote say aboa no na hwan ene obetimi ene no akọ. What's in the Yasufo to Abuano? Eka said, why not sa abua way? Now, why and obey me and an apple? Sabra Nanka, what's a nipa and no one? Sabra Nanka, what's a nipa? So never be by the person say, and your brain number yo. Bible say, no way you are to form one, maybe as a point in a cheap budget. So, as I have 1 hour, the hour, the amaniti. As I is Lucifer to me, our diamaniti. No, Bible say we are to point in a dinechi, now or said dinechi or of war. Maninya of fair, say we may decrease for you for Shianachi. We'll bet decrease or yes, and not a dear children. Said in the book of Revelation was say, now what's one young companion, what so aqua was in you. Say what you were one man in you said, when you might a one. And Kawubaka sound to one what to sign you be. As in some way, what way at you not of what was say, none of ye no what to jar, what of a moon brand new any muda. Therefore, ye can say ya, I am any papa say, a year as listen be yakan. I am any papa say ya groby. Now one day that group wonderful, and that group say, Sadano a baba to ye. And that group say, Sadano wonderful a baba. Now a dear Ewuni said, will be named Don Qua a Janny Babao, so Baba Najo, so Baba the Shomo Wada, so Baba Sabre Yamekasa, so Baba no power so the wonderful will be new, and any idea Ewuno. And any idea what's Nasia wonderful Ewuno, and with Nasia for no, yes, who don't want to the point to say, a radical won't be here, and until that yes, who Christo, and no more deal for one watch that woman, as you have one preserve until it's time Ben Nasanyama way in Ababem. Yes, we catch that one say, Sabrani dear Miami Jina Akram. Now will be nim a janon qua, and the Nimbra or Basuma or Banis for Mrasa. Christo, yes, to Nancasia Hintano or a fool him. I don't know, Sanka Christo, yes, to him, and go back at the Nation for no. And yes, to my one fatu baby, what's in Brani Baquaria, a combaba, and my best or dear mind so, as I was swabba, and near my baby, the best one of Sanya Main and Elcoswono. Was it a woman by yes, baby? The book of Revelation says, was one who will walk off one last summer did the chi. Now, what of 4 money to me, no command walk more child, such a very night at the man. So one cum now won't come. She had 20 nipper who will walk off for a year to my summer did the chin or problem. And to the money was said, and some year yakin what of 4 were chill. And there will be so young a part the bet you know.
enwumre beduru no na ye twetwe saa wokra na wogu no enu nti fa ye wo nkwaje ho adwuma na Awurade do wate se Awurade no wanka wonti ase bi sa ho se ede papa no wayam Awurade a woda so ti ase ede ade na waye de am Awurade a wodofo da so ti ase abedu sa bre wodia fa wakoma ene wadwe nyina am Awurade fa wo hotu Awurade so fa wakwa nyina hye Awurade nsa na Awurade kire Awurade so wodofo kire Awurade se won direct ewo Kristo so makwantuo mu na Awurade wo ma wo bre enye kwawade nti wodofo onyame do ebre we ye bra ehu ebre we ye bra etia ebre we ye bra e wose wo pire na wo hwehwe nkwaje bi e de ma wo kra nso enya nkwa wodofo onyame enhira papa na nimse wutie nyame asema wutie nyame atemi wodofo ma nyame asem ne nyakwa wo ye oba badwemba enti wo batena se na wasiesie wo na wa ma wo kra no enya nkwaje e de Awurade onyankopon hyira wo na wonti nanim nkyira wodofo ye to aso what kind verse 5 na what say na wo ma no ano a wode ka ensam akese ene abususem na wo ma no kwan abosome aduanan mienu wo ma no kwan so mfa nka wode ensam ne abususem na wo ma no na ye kan se abosome aduanan mienu 42 months so konfani asase so 42 months se wonu nso endisplay 42 months so wodofo no nso onfa nka bususem yet can verse 6 now was saying na o say wo bua na no aka abususem tia wonyankopon say wo beka ni din anene entomadan anyone a wote osoro no abususem na wo ma no kwan say ontu ahotefo so sa na woni won so enkunim na wo ma no emusuakuo ene ekrofo ene akasa ahodo ni aman esu etumi hallelujah rofo Christopher ye breni aya na ene nipa bebre ka se rapture besi ansa na Kristo Yesu abefa ahotefo wo se wo ma aboa ni tumi se wo fa ni ahotefo wo fa ntu ahotefo so sa enti that time na ahotefo ba ni wo ko mo wasem ahotefo ba wo bia wo ye motro modwo ye fra na ohutini obi a wo ye motro modwo nka Bible ne beka se motro modwo wo mo bra yie no mo ahu se awie ye na ba wo mo sachira wo madwe no Bible so wo ma aboa ni tumi wo ma na hoden se wo mfa ntu ahotefo so sa wo mfa titi entity Christopher ahotefo mo gye nyame edi no wo do fo so ma ni tumi so mfa ntu on so sa esana wo ba betu won no eyesa wo be hye won so won gye nsiansia won gye sss no do fo e wona wo gidie no wo sa won gogruti mu a e wona honhum ni betimi aboa amwati agina satan ni sa woni aba no e wona nyame honhum betimi aboa e be boa satan no do fo enso ene enchechire bebre kwaso say oh rapture be see ansa na sanyema we nyina aba do fo Christopher will pass through tribulation ye be go through tribulation mo nti bani che wadwim say tribulation e da ho e ma Christopher ye na nche nkwa famu esuafo ni nyina famu nti ye dan na wo fo say wo de wo nti bi mfam because of wo de wo ye special nti arafo ene Christopher mpep no kre wo ka no kre ni kira wa won pe ene Awurade yi kira me say rapture si mekwa wa bafa yakọ wo arafo me nkasa nya no kro but mani che wadwim say Christopher will pass through tribulation was so man to me so ntu ahotefo so sa wo be kan baby nso a wo say aha na a Christopher ebo asetowo say wo be kan Revelation 14 verse 12 now wo say na ahotefo bo aseto wo say na aha na ahotefo bo asetowo wo say na wo kura Nyankopon ahyede ene Yesu ejidie no mu no aha na wo bo asetowo won na wo kura Nyankopon adansesem no ene won na wo kita Kristo Yesu jidie mu no wo aha ye betete wo mo ye betocha wo mo ye bekasa ji ensiansia no anyi a wodofo ye beye wa yakayaka de bebre e wona wo gidie wo se wo be deny Kristo na se wo deny no onia eniema ba wiase o eniema be si wo asase we so enti wo Kristo sum enyina ya wodofo be sort position wo mo wo Kristo sum enye papa wodofo be sort position wo ema wiase enya wo de bebre wate na emre ni wo ema wiase we enya wo fe bebre wate wodofo na wiase emre ni wo wate emre na aka ni ye kakra bi wonia emre na aka ni emre tie bi ene wo bi no nsia body ama no wo bi no nsia bo enumre no nsia so ba wo bi dia ba body ama no wodofo
na wo de sabre se awurade amankwa amwanwodin a emane nya wo se wo anwodin bebre emane nya wo se wodofo wo huto bebre me de me health ye me ni anwodin bia me ye kan se me ni yare bia ni me ho mete wono me ye okay bibia ha me nya hwe wodofo emane nya wo adwen sa wate nene ahamuno te sanso na ahabanda date enframa fasisi ya wo se ahaban ni ye yamuno no bebre atete agufam sanso na obekọ na dia driving so bi ate agufam san na nipa ye nkwatiri o abofrewu akwala ya wo ne obi ti bi ba asase so obi a just a second spend woko na wo fi asase so obi ti bi bedi 1 hour pe no woko obi dia ye day obi dia 3 days obi dia ye months no of woko san na nyame wo ye ne niam wo ti bi nti nyame ase wonderful dia na wasa wo ye wo dia wasa wo ya ne se wo be siesie wo kra dia mawrade wo dia wasa wo ya ne se wo be prepare wo sa time we na ebre we eya mo siesie da 2020 eya mo siesie da wonderful eniema ebe fi 2021 be sisi no wonderful nipa dwen ho a wo mo nti ase eno nti entra se masa nyama we nyina nye too late in fama obadwemba enne so wo gidie mu ye wate se wo fa Kristo obadwemba dwane na to awrade wate won fa Kristo jewiase ne mawiasefo jewiase ne to ka kire wiase se woni na wiye ka kire wiase se bebi a madrid ye enough is enough hafa je bebi a madrid no mapem nafa wa kwa nyina hye awrade nsa nafa wo nyina to awrade so na sire awrade onkonkro so wo moa wo metina wo bu no wo moa non direct wo foster se wo wiase akwantu e mo hono fu de ye pri nyina ye beja ho ni ye hwehwe nyina ye beja ho wonderful yasa wo bebre wo widie ni wasase we so wo bepe wiase niema nyina wo benya no behwe na yade bia bebo na wo dabo wo besisi adan bebre wo bewie ni na wo wu abefa wo di wako na wo bi ne bedi wajapade so nyanto senka wo prehihye wadam die wo soro na wo prehihye nkwade de ma wo kra enka wo free hand ke be salutu ni de wako mfia wa hihye no wo heaven no onua emina ni wo enti sabwa we bedi wiase so sabwa we eba be hye nipa so wasase so wo betete nkrofo wo betocha nkrofo enu ti no wodofo ebre we ye bra hwehwe nkwade ma wo kra sanya me kan ye me se honkonkro to mu a nyame honkonkro na will take you through nyame honkonkro no oti ye kan say what Abraham Stephen munti na bra ye Stephen bo no dofo honkonkro bo ani mo bia na ni hwehwe bibia na Stephen ko enu ti Stephen kra prayer eye mobo e mankrofo na no mo ye de boni no sra Abraham ma won say Father forgive them Abraham fa che won woni ne wo ye na Stephen arewo esan so no de wo hu baby a woko enu ti na ni wona wo bu kra na nakoma entu esan so ni say wo kwa baby papa odafo se wo na woni baby a woko de ha se wo na woni baby a ye do ko de a enye woni obi ani asam enye wo kwa kwaje wa home wa ye adwuma bre na wo kofi akwaje wa home na se woni baby a woko na wa brabo no wa bro na brabo bi ade a enye wodofo na wala enti no se basi e be fa de wakọ na tuntuntuntum fo de begina ho a me kai wa hu setan abofo wo mu nya begina ho pe no hu bebi aye de wokọ no asate de wonsa buti that time no orafo buntimi enye wo ho that time no mintimi nko edi wo satan you can't control yourself buntimi enye hwe emfa ma okra ni bio unyuma nyina bradwe ye ya cross chapter it said the Bible ekitami ya katum wa wie wadwuma ebre we ni bra what's what siesie wo kra no ebre we ni bra wo ma wo kra na aduane papa di ebre we ni bra wo hwehwe nkwade fa ma wo kra no na ma wo kra no so akoma etimi atode yam ebia me kasafa wo kra ho esan so wo kra ni hiame odofo wo kra na tie mu ni aka na hyedodo ya ma wo kra ni di abewo ya ma wo kra ni tete dodo odofo ena ya hu nam dua ni kire ye nyenye wo nam dua ni na di yan so wo nam dua ni da control ye odofo eye no tie and the Paul said why and the Benjamin Frisa wo ni padua yi mu Romans 7 no word 4 verse 24-25 what say why the Benjamin Frisa wo ni padua yi mu enhranka Kristo Yesu hallelujah ya wode ne kra beto wo ede maame odofo se Kristo Yesu abeji wa Frisa ye kan say wo ni padua mu a emasa wo ni nyakwa emani wo be wo ye no anyakwa ma ne nyamfa so de emfa ma wo kra maninya enkwaje emfama wokra senya be ya wodofo betimi asipi ewo Kristo Yesu mu ena nyimre wo nyame mu a na Awurade ntina ni mu nkyerɛ wo ye to ayade suane so
say na okay verse 8 na say na wona wote asase so nyina bekoto no wona wamfi wiase asehye antwere wondin odwama no enkwa ngomanum no say odwama no nkwa enwomamu no say na wona wote asase so nyina bekoto aboa no wotwe ase no wona wo wiase nyina bekoto no say wona wamfi wiase hye antwere wodi odwama no nkwa ngomanum wona yamfa moja ne ensi wona ginade no wona Yesu Kristo moja anso wonso wona woni Kristo Yesu eni apam no rofo Bible says ankrofo ni nyina bekoto no but se nyame wumum timu ana meka you never koto sa aboa ne da bo mu asem asa aboa ne da because onyame unkonkruti mu esan say Yesu atwere wudi woni nkwa nwomanu wodi ni moja na so so nti wono wa apam enu nti wunti me koto sa aboa ne da because enya sa aboa no na abetena ase ewo ye wiase akwantu mu edema no harofo ene nipa ejai won ho edi amawiase ene enye nipa ni wo se nipa ebe de wo kra be ye ni omo pe enye nipa ni wo se wo ba ni yonko ba be da ene enye nipa wo se be ma ni yonko be ma be da because of sikanti enye nipa ni wo we de mani mami neighbors bi yo sit wa ha mami enu no ma wa wo mote ya na enra mi kunu se ayi me ba no hu wa mo bi sa wa ba ko say are you a man me krusi na ni wu na so wa nya ni wu akra nya me na man ni to bi so mi so say are you a man wa ba de na dress it say ba ma say me yiri ni ma wari we enye den e na wutimi me nkasa di akra ni ye na yo but to de bi a eni ma bi wo ho na ko wuso wi ase wutimi tina se adwe say wo ni pa nyankopon abo wo ti say wo nsa so aden ti na wutimi ka tina se ka se me de me mpa ba ma na me po ba media ntimi ni me yonko ba ma na me ho me yonko ba ma ho nyama kono ntimi de wo ba na me ware no enne wo hwemu America celebrities bebre ye transgender bebre ye gay o mo sisa wo ho wo bitimi kwasa me yo ba me mpese me yo ba bio me pesa me ye ba ma wo my Ghana sa de ni bia pia wa ya so no so ne interview no wo ti radio so bone enne ye nipa de bone enne ye nipa de me no be hwe bibi wo Romans 1 no wa hwe de nyame eka wo ho Romans 1 no verse 26 no edeba no hallelujah was say ye enti na wanyankopon ja won ema aniwuo akono na won ma ede akon oti won ma de won hunam fam ayonkofa ya bia a eye ne kwan so no sesa de emfa ne kwan so sa aranso ena merema eja won ni oba hunam fam ayonkofa ya bia a eye ne kwan so eye ne kwan so no na ama won emfefo emerema ebo akono bre won ho ase won se ne twose ne kan wo se won ma no esesa won ho na biem ayonkofa wo se wo ba wa de bre ma no nti so obi ka kire se gay ade a ade papa wodofo si ni se hu erade eja wo ma efi because of o maso dinti no wo ma ye bone na to the sense erade eja wo pa ma mo safe de mo amonya ne mo pe na mira ne so a na mebu waten Bible say erade ja won pe e de ma won se afedie wo mo na ye kan say wo ma yonkofa e wo so oba ware be ma no afedie wo ba so oba ware be ma erade ja won pa ma be ma nso se bem ni be ma oba ware bio na ware be ma erade ja won pa ma won e no mo ankasa bo mo na pade enti wo se ne boni siti onipa wo diri boni dru ba bi erade tibi ja mu ma wan kasa ye na wo kwa na ko dru hia no a na wapia ade watu gyanum amwa hu se wadu hia no wo mre abawie ye onofo ene nipa mpa ne kuro nipa fo se bibia ye normal we si wo mo ye natural born ye natural de wan ne ka tro se ye natural enye sa na nyame bo wiase enye sa mfitiase nyankopon bo ba ne be ma wo bo adam kane no be bo ife yi ne mpempa de bo ife orofo eno mo ware ye ade be wo ye enu ti so obi ba ka kire se gay ya de papa wodofo ka kire ti ni se hu wodofo nipa abrabo etimi tinase ankasa emje ni awofo se media me ya dia me hu beto nipa national anthem mia na me hwe me hu mia na me de me hu mia na me tia me bills mia na me bo me bra obi ntimi decide ma me obi ntimi decide mo bata wie ya no Satan be decide am onyankopon abofo be ba be gina ho decide dia ma say o kwa paradise anasa wo kwa hell enu nti no say bedru wono mu a
se janum na wo kwa na wo decision no aba orofo wan kasa nyo bi de be decide ama wo no wan kasa wan hu shebre wan hu gina be se aha e na meko oni arofo yema yani na ho na ewiase mu eyesum meto aso kakra na me dia ba wieye hallelujah wo say na emerema ene merema eye adapade na wodi ja osi wodi nya akatia a ese won na da won arabu na sade wa mu se wo bekura onyankopon wondi nimdie mu nti onyankopon yi wo ma atwene a emfra se wonye de emfata won wose onyankopon yi wo ma atwene a emfra se wo monye ne emfata ni bi ne de ebi ni gay no ne emfata ni bi de ebi ni lesbian no ebi ni transgender ebi ni sanye mani nyina ebi ni se woni pada se ni bekwa ko gina wasa me yesofo na wo bekwa ko ye rituals manu moja ebi ni se was bi bekwa se me de me pese me ya sofu duma na metimi enye ska no de ne be ma bekwa ko gi aduro na wase me yesofo no obetwi akra because of sikanti enya akra no wo sika wo benya no na wo benya bidia numri enya bidia bo adwaman no eno no ope wo fra no wo so yesofo enso wonye nyankopon nim ni babia ebi ni se wo sofo betimi agina mu se wo de ne yire akwa kwaji sikaduro dia be sha asori yase dia ya asori ebi no nyankopon ja wo mo se mo ankasa mo nye ne emfata no madapade no mo na mo nko mo nyina mo ho meti soro ha me hwe mo mo nyina mo ho na chasa dia se me maye kura wo wo da watwa mu me maye kura wo dofo bewu me maye kura wo dofo wo beto wo no nsia bebo na so no nsia no bo se ka e na wo bewu se nyame bi na bo wiase obi na do ba asase so braba som no wafom ne mrade no orofo awrade hu yemobo na wonji ye awrade hu yemobo na won senti ni mienu akwan awrade hu yemobo na won ka ye nsanye ne do na do ye tie no na yetimi abo abrabo etene e dia ma Kristo Yesu oni adofo ye to aso o se eto aso kakra o se na se je wa mu se wo bekura wo nyankopon me kan verse 29 no o se na nipa ade a entini nyina amumuyo anibre ne bone a eye wo ma enitan ewudie orofo o se nipa ade a entini nyina amumuyo de ene nipa do amumuyo de se ewo so obedo ni nia ene nipa do amumuyo de obetimi twese kan no de akobokro no wakobokro ne abewia waje wia no asan repu no akun aka ho obetimi pomode asa me ko boadwama ya pesika boadwama ni pesika wia no anyem wonyem wia no akoyi akwala na amumuyo de no orofo ene nipa do amumuyo de wose enipa ade wonadwen ene wakoma emma amumuyo de ye hwenia oka eka ho biom wose awudie wose amumuyo enibre na watwimi ye fasting ayeye me a kind of book of Joshua 7 verse 13 no Erade ka kire Israel se o ka kire Joshua so wonte wo man no ho na o man no aye bone wonye wo ho kronkron na esrade ewo mu ekan enikọ bere ade nyankopon ka asem wo mfa ekan enibre ema Israel fo toto wo ko ano ewo iPhone nsem ekan enibre wo rafo ema Israel fo ewu ewo ko ano ekan enibre ema nebusua nyina ewu won krant ema yakum nebusua fo nyina yakum ne ma ne mama ne mama esi na ntwe ne mo nyina bosa de ojahye wo mo enso ekan kwa bokro no nebusua fo anhu o wono kwa na kwa bokro no enso duru wo no wo rafo ode sa bone ne besa ne fie nyina enibre nti ade anyame se bo mo fo mo nsanka bi no eno na ekan kwa fa ye ade a wonyankopon hye won se saa de we de mo mfa mo nsanka be no na nani ko bere ye eni bre woni pa fem eni nipa ni bitimi brade aso wonfa so de ma me bedi sikaduro eni pa ni timi brade aso wonfa ho se wodofo de ni kunu be kosi yankum ni kunu na wodofo wonya sika America ade o mo ya no ono ware na insurance da ware ne so a o wonfa mo so no be ko ho ni mu bi akopia wato nsuo no abaji insurance no wonfa mo so be bo pass yankum ni akokun no abaji insurance no afa eni brenti bebi eni brenti ni pako obetimi kum ni nia because of a piece of land eni brenti eni betimi yes hade no wani brade ya dia kosi he asase ni ya nanom bebra betena sokọ na wodi obekire bo wo so wonofo wonchire bo ni nyina wo beja ho e dia ko Erade hu ye mabo
na woma ye hu nimdie Awurade hu ye mobɔ na woma ye mu ahotoso se be di bɔne so na ye be yi ani ade afiri saa ne ma we nyina ho Awurade wonka ye hallelujah wo say wo to aso e wo verse wo se ne bɔne a eye won ma enitan eno bitimi tan ni nua saa wo tan ni yonko wonya ni hwio wo tan because of what chen wa de kitwa bi mu wo tan ebia na ni pepe na asem keke wo tan ebia na wo ade bi woni bi wo tan ebia na nyame favor bi da ne sunti no wo tan no wo se ni tan ene nipa tan enipa no enso Awurade si ye no ya tamfo ye no wona wo ye yembone ni ndo wo mu ni enye wo mu ye ye no ye neighbors enso ene ni tan e na ahye nipa ma Awurade hu ye mobo na wonyi sa ni tan ne ma ni nyina mfiri ye mu sa ne be ya ye betimi anya Kristo Yesu ahenye no mu ahye Awurade wo mu aye no hu ye mobo hallelujah osi awudie ene awudie ahye nipa ma ene ewu ahye nipa ma obi twituo no de esi ne yonko so yenhwe de esi wa America day broad daylight no de ne koto just ni ni aso all because oye ni patuntum ti no waku no ene awudie obi timi koto hye obi su ko wia na de no wasan ku no awudie ahye nipa ma obi timi kota obi wokwan mu na wakotwa no waku no obi timi di ni nua akwaduro su se ku ni mame ne wo ye mahi keke wo tie mi wo bibi mu keke na waku no no de na firi wo pese ni din ayira wasasi so Sam say obi sasa dabai na midin be yira e wa asase so sa na obi pe e ka obi nko na nka odin ayira no wote wo no obose na iwu ye yi ukura fi asase so ewudie ahye nipa ma ewudie e wo nipa mu enipa empa papa Awurade hu ye mobo na wonji ye emfi sa na mafunu we nyina mu na sa na ma we bitie mu aye ntimi nhye nyame ahenye no mu da Awurade mo aye na wonte ye mo amen odafo wo fi akasakasa entisie akasakasa ni entisie wo betiti ni nia ni sesie a worofo ade no eyoso ochemu mienu pepepe no wo beche ama na snefa na ashifti sei na esisie aye nipa ma emfa no ho wonim so wosisi ni nia na komato ne yem wo besisi ni nia na ma na komato ne yem oni arofo Awurade hu ye mobo wate worofo se wo tie me na se wo subscribe ya wo betimi subscribe to your channel yi ana betimi ahya ma wunua bi no ono so wodofo watie nyame asem na ebeye fese wunua ne be pie Kristo ahenye mu ebeye fese ye nyina ye tie nyame asem wodofo ye be ko Kristo ahenye no mu na ye tie ye nyina ye hia ne didawa eni awieye emne ni wode ma wodasani Awurade hu ye mobo ebra boa we bedi asase so na wo beka bususem no obetocha nipa no obetomenti nipa no mempai bone se sabre ya wo chemene sabre ya wo tie nyame asem wodofo de beye wo kwagye hu adwuma ama wo kra no enya babi asi na ma wo nsusu Kristo bia wodofo wo nso wa anya yiraba Awurade hu ye mobo na won ka ye wodofo nyame enhyira mo wo se obra bone ahye won ma wo ye asutufo nsekubofo onyankopon atamfo wo se anodenfo ahantan wo ye kan say wo ye sebo me hu se ne menka twi nimpo wo se wodofo wo ye asutufo wo ye nsekubofo wona wo pensekuro I just want to shim na wadru ho asanu so ko hu a wo meka ni se ne ohu ni papa no abedane no aka no foforo no odi ama wo se wo ye nsekubofo sankrofo ni nyina wo tan Awurade wo mpanyame asem atie kura wo nyame di aso anom bonyono wo mpeso beti Yesu di kura enso Yesu Kristo no na bo wo Awurade no ono na do ba asase we so enti se wo mpeso beti ni di a na wo ankasa no odofo gina bia ewo he na wodofo no ehefa na wo ankasa no gina bia ewo Awurade hu mobo na wonje ye emfisa ne ma nyina mu onyankopon atamfo eni edemfo ahantan na niye day won fa ho wo ya hantan wo force wanya biase ne ma nyantu ya ho wo betwa wo emfa wo betimi agina ne mame ani ma di natam wo betimi agina ne sofo ani ma di natam wo betimi agina wo bi o chen ani ma di natam emfa no ho wo betene ne nsa ba boni kuna so emfa no ho wo ya hantan akasi sama hye ne ma wo force wanya ka ba ku bi dam wo force wanya afie bi tim wo force wo na adwuma bi ye enti wa mema na betini so emfa no ho won suro wo bia won fa wo bia nya hwe worofo ba bo so wo ya hantanfo wo ye ahomaso won suro nyame won fere hwe wo mu hwe
na saa nkrofo no hwe omo wie wɔse na wɔyɛ wɔse na ɔyɛ ahantan ahohoahoa wɔhoahoa no ho wadeɛ nyinaa mu me fie na si ha yo na adwuma sa company na si junction ayame hotel no media wɔhoahoa no ho yɛ ne ɛbɔ afɔre akɛseɛ yɛ ne yɛ deda kasa akɛseɛ mu kasa no mo body na wankasa wo ho ɛhyehyew o kasa media kasa minimu nti na mentimi body nkyerɛ omo bobɔ kasa akɛseɛ din efia akɛseɛ na omo hoahoa omo ahantan ɛne ahohoahoa ɛna ahyɛ wɔn ma ɔrɔfo saa nneɛma wɔ nyina bi abɛyɛ bi kɔ ebi aba bɛyɛ ɛnyɛ mo ne first person a wo ba bɛyɛ saa ahantan ne saa ahohoahoa no obira wo ho ase fa Awurade bra wo ho ase ɔrɔfo ne nyame ndɔ wate na Onyankopɔn kyira ahantanfoɔ Onyankopɔn kyira ahomasofoɔ wɔn na wɔ mema wɔn so mema wɔn abɛkyiri Awurade kyiri saa nkrɔfoɔ ne nyinaa ɔrɔfo yɛ to aso ne yɛ de abawie yɛ Onyankopɔn hyira bebree no sɛ ne bɔne fɛre biafoɔ awofoɔ asɛm ho asoɔdenfoɔ awofoɔ ho asoɔdenfoɔ wɔntie wɔn nanom nsɛm wɔntie wɔn nanom anagya ɔmfa ne maame nyɛ hwee ɔmfa ne papa nyɛ hwee bani a wɔnyi kyɛn no wɔn bu no ɔmfa ne nyɛ hwee ɔrɔfoɔ ɔde wɔyɛ dɛn na no emre bi sister bi asma no ɔka ɛkɔ adwuma ɔsi ɛyɛ na deɛ trɔtrɔ amefo yɛ asɛm esi yɛ wɔsi wɔn mo trɔtrɔ data Ghana Satan na sa brazia na gas ne de hepo ɔmo no fo no atale ne atwa ne nyina so sɛ na hepo no fo no wa hepo ne sa wɔsi ga bi afro trɔtrɔ na wɔsi ɛna ne brazia sɛ ne wɔsi ahepo na ne no fo no da wo no wenti wɔyɛ sɛ ya na ne no fo no epie ba na bodam ni bi fa na ɔde hyɛ na num no sɛ sasa ɔlɔfo ɛnɛ nipa kyerɛ nipa mfa ne so ɔbɛbɔ adagya no ɔde anam abɔnte ɛmfa nipa ho because of us wɔyɛ saa deɛ na nakoma bɛtɔ ne yɛ no na mu ɔno nso so wusu ɔno nso yɛ master ɛno na mu ɔno nso wusu abɛtena ate asefo asase su bi ɔlɔfo saa nneɛma ne nyinaa yɛyɛ bi agya amoa yɛ nhyira nka Yesu Kristo nhyira nka agyenkwa na wɔdɔ yɛn no na wɔyi yɛ firi sɛ su ne nyame mpaebɔ no sɛ wɔnyame a wɔhu yɛ mmɔbɔ no wɔyi yɛ firi mu no wɔnyame no wɔbɛyi wo nso afiri mu wɔbɛhu mmɔbɔ no wɔyi wafi saa nneɛma no nyinaa mu sɛ wode to wakoma mu na wode siw ho sɛ mepɛ adwensakyera mepɛ sɛ mefiri saa brabɔ wɔ mu mepɛ sɛ mefiri saa nneɛma wɔ nyinaa mu a wɔrɔfo nyame bɛboa wo wagye wo adi wafiri saa nneɛma no nyinaa mu Awurade hu mmɔbɔ no ɔnkae wo hallelujah ɔse wɔne ti apamsɛyɛfoɔ wɔnim Nyankopɔn ahyɛdeɛ yɛyi sɛ wɔn owuo ɛna ɛsɛ wɔn a wɔyɛ saa nneɛma yi deɛ nanso ɛnyɛ yɛ nko ara ɛna wɔyɛ na mmom wɔpene wɔn a wɔyɛ saa adeɛ no bi ɛso aha na ehu no wɔse saa nkrɔfoɔ no wɔnim Awurade o saa nkrɔfoɔ no wɔmfa Awurade ɛnyɛ hwee wɔse wɔyɛ awofoɔ ho asoɔdenfoɔ wɔse saa nneɛma yi ɛnyɛ wɔn nko ara na ɛyɛ o na mmom ɔmo pene wɔn a wɔyɛ ne so ɛso obi yi a wɔse wɔnyɛ hwee kɔ so na ɛyɛ sister ho ayɛ fɛ watade maame bi a ne ɛyɛ ne yɛ adwuma na maame ne ma no esiesie wɔn ho a gas no wɔn ntade ne dɔ wɔn to asese yo enti edwomɔfoɔ mɛma hwɛ a wɔn se maame sɛnea wɔn mɛ esiesie wɔn ho di ɛnyɛ o maame ne se akɔ no osisu no oni anantu o enti sɛ ne ma ne nya anantu no wɔn yi kyerɛ wɔn yi nkyerɛ ɔbaata yɛ futu ɔde ne ma ne ma no ebesi nya maame no ne ba baako me kyɛn ne kakra meni ne si so ma ware awo nso maame ne ba no nya awade besi ne ma mienu ni nyina gas ni ne kunu besi ne ɛsan ne yɛ bɔne ya maame ne de kyerɛ ne ma ne nti no enkwala na nya awade besi ne sɛnka maame ne tu ne ma na futupa ɛna wɔkyerɛ wɔn sɛ wɔba ho ya ketesi akata wɔn musie wɔba eni kwan sɛ ɔbɛba de gyade anante na bɛma nhwɛ wusire mu saa wɔrɔfo nka bia enkankwala na wade mu ni onyam tɔ wɔn so maame na sɛn ne ma ne life ɛmfa wɔ ne ho ɛyɛ ne fɛ ɔrɔfo enti sɛ yɛ maame nom anaasɛ yɛntie yɛwofo nom asɛm na yɛ maame nom antu yɛn popa na wɔn susɔ nneɛma a yɛyɛ ne so na wɔn nso a wɔbɔ saa abrabɔ ne no wɔn a wɔsade a meyɛ ɛnya ɔrɔfo bɛhwɛ no awie yɛ na akɔ yɛ ɔbɔne Bible say wɔpene wɔn a wɔyɛ saa deɛ ne so ɛyɛ ne fɛ osiesie osisa wɔn ho yɛ fɛ abra watali deɛ fata pa o you look sexy no ɔdaadaa ne ho wɔfo sɛ that day ni deɛ ɔno deɛ ɔtɔpo the whole world ɔrɔfo wɔwie yɛ ni gyem wɔwie yɛ ɛne bonsam gyem ɛno nti ɛma wɔ bi ɛnkyerɛ wɔ sɛ adeɛ a wɔyɛ na ɛnyɛ no ɛmu obi nsusɔ wɔ so sɛ ɛyɛ ma wotiri ɛnyɛ wotɛtwo sɛ abrabɔ no a wɔbɔ ne yɛ
Erade hu ye mobo na wodofo eniema ebesi no eniema eba no yade awade ye hu suo eniema kese di akire dwane faje wo kra nkwa wate ene de ye odombre ene de ye nkwaje bre se wo fa Yesu Kristo nya wo kra no waje nkwa ene me kanfo Yesu Kristo ma me kanfo Yesu ma se fa ne ye wo kra no waje nkwa nefa erade nefa ne ye wade nyina na hwehwa asore papa biko asodi a ye be kire wo nkwaje asodi a ye be kire wo tene ne nsam enya asodi a ye nkonya wo asodi a ye dofo ye ton niema wo enya sa asodi bi na me so seko nemom ko be bia ye be kire wo nyame asem bompa ye ansan watu anamo e dia kosa bia ho ene holiness bebre asofo bebre wo ho amususu omo practice holiness but omo free bonsam omo ye bia provoke nyankopon ye Satan na yi wo omo nya adwuma mfa nyame eno nti before so betu na esi bebi ni bompa ye nesra brade so won show se bebi a wo ko ne frerade anase frerade onyame nhyiraw na erade ntire no nhyiraw wo ma na dum emusuma na wo ma na ni monyam enye kese worofo obi bia wo benya message shema wunua na wo ba channel ne so anu wa subscribe said ye be ya bre bia menya message no dofo wo so obetie bi erade nhyiraw na wo ntire no nhyiraw wo ma ni si ukra ye na wo ma to bi ni awode a wo de be ya wo nkwaje ahu adwuma onyankopon nhyira mo nyina me ma mo bye bye nyame nhyira mo amen.